Court na mene wo kasa yi wɔn abɔ agu akɔ akɔto aba no. Ben, biribi abɔkɔ deɛ? Akoma FM. Nyankopɔn adom biribi abɔkɔ na mo nso ɛ? Adom na ɛnora mete yɛ na menim sɛ fɔmena mo wɔ ayi ɛɛ ɛ court ɛyɛ dɛn na mo akɔ akɔto aba awie? Yoo, me mekyerɛ atiefoɔ nyinaa sɛdeɛ ɛka no ewiase yɛse wode asɛm kɔdan court a ɔmprɛ wo ho wɔ biribiara mu. Na bɛyɛ 28 April ɛna yɛkɔgyee court injunction ɛfiri Kumasi High Court ɛde kɔ survey mpanimfoɔ bi ne party no. Yɛ survey election committee a Yewura Kokofu, former Bantama MP ɛda ano. Yɛde kɔmaa Mrs. Achiamo, ɔyɛ member of the committee. Yɛde yɛsan kɔ survey Electoral Commission ɛna yɛ survey John Boadu personally ɛwɔ ne fie. Yɛ survey NPP party ɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛkwan a nneɛma bi kɔ so wɔ Adanse Fɔmena no, sɛ wɔn anhwɛ yie na wɔn antoto nneɛma a, ɛmfa asɛm papa ɛmba. Nti mpanimfoɔ ma yɛnya nteɛ sɛ Akoma FM. Ɛnra ɛna na ɛyɛ court date. Yɛkɔhyiaeɛ. Yɛ NPP ɛde lawyer Nimako ebi gyinaa hɔ ma party no ɛne John Boadu ɛne election committee ne nyinaa wɔn de lawyer Nimako baeɛ ɛna yɛn nso yɛde yɛ lawyer kɔɔɛ. Nti ɔbaa panyin Patricia Kwansa ɛtena adwam no, lawyer Nimako srɛɛ ne sɛ sɛdeɛ wɔn nyaa notice no, wɔn nyaa no 28 efiti ɔba no nso na afofida wɔ mu ne adeɛ, nti court ma wɔn mmerɛ kakra. Nti yɛ lawyer sɔreɛ na ɔka kyerɛ court sɛ lawyer Nimako ɛpɛ sɛ ɔdaadaa court, ɔpɛ sɛ court no ma ne mmerɛ na wɔde kɔto aba no. Ɛna judge ɛka kyerɛ lawyer Nimako sɛ sɛ ɔsɛ wopɛ mmerɛ a, mate, mɛma wo mmerɛ, na mmom stop election no ansa na ɛda no a mede ma mu no aduru. Nti madam no, judge no na ka kyerɛ lawyer Nimako? Yes, ɔka kyerɛ no sɛ atiefo, baabi a wɔn to aba yi, hwɛ police ne nipa dɔm wɔn na wɔn na ɛte fam hɔ saa no, wow. Nti judge no ka kyerɛ no sɛ ɔbɛma no mmerɛ no, na mmom ɔmmake sure sɛ ɔbɛstop ɔmo sɛ ɔmo nto aba no. Ama lawyer Nimako gye tom sɛ judge aka a wate. Nti yɛde asɛm no hyɛ on the 18th of this month. Yɛpie court a yɛbɛte hwii sɛ ɔmo to aba, ɛna paani bɛhwɛ yɛde a yɛbɔ mmɔden tu kaa ɛkɔduru hɔ. Ne nua sɛ w'ani ɛnsɛ sɛ yɛka kyerɛ ba me deɛ, meka kyerɛ me nuanom a ɛne ɔmo kɔɛ ne sɛ ɛyɛ independent foɔ na ɛto ɔmo aba, because aba ɔmo to no NPP ni bi ani, independent foɔ na ɛto ɔmo aba. Nti me deɛ, me nua me ne wo kasa yi, Adanse Fɔmena deɛ, NPP nyɛ polling station mpo na ɛyɛ constituency, ɛyɛ independent foɔ ɛna ayɛ ɔmo polling station ɛna ɔmo ayɛ ɔmo constituency, because ɔmo a ɔmo di aba no mu atintiman efiri soro bɛsi fam, ɔmo a ɔmo kɔpɛ position no, ɔmo nyinaa yɛ independent foɔ a yɛwɔ ɔmo video ne ɔmo picture during campaign time. But asɛm a yɛka kyerɛ NPP mpanimfoɔ ne sɛ Amoako Asiama ɛnyɛ ɔno na ɛbɛgye Ghana si hɔ. Amoako Asiama bɛdi MP no, ɔde n'afu ɛna ɔde ato party no so. Mo anyɛ sei ama me a, menyɛ sei, mo anyɛ sei ama me a, menyɛ sei. Nipa baako wobɛdi MP, wosi yɛn ntu Akwasi Nti sɛ Akwasi Nti an resign yɛn firi chairman position a, wo ne NPP nyɛ adwuma. Ɔmo yɛ ma wo, ɔmo ma Akwasi Nti resign ne yɛ. Yewura Philip, woka kyerɛ aban sɛ aban no ma no position a, ɔbɛma mmeranteɛ adwuma ayɛ ma ɔmo abɛha wɔ constituency no mu. Mura ɛka a Owura Philip Ofori Asante ɛbɛbɔ yɛ nyinaa, aban sɛ bɛsi atidan ho koraa yɛmfa ma no sɛ ɔntena nyegye sika no, ɔno nso mfa nte ne ka bi. Ne nyinaa Amoako Asiama yɛwɔ hɔ biem. Ah, how do you say sɛ Amoako Asiama na ama yɛ ama ɛyi pofa post? Yɛnim baabi a yɛkasa firi. Amoako Asiamah ka kyerɛɛ NPP sɛ sɛ ɔmo ma no position a ɔne ɔmo nyɛ adwuma because ɔbɛboa mmabunu no ama ɔmo anya adwuma na sɛ ɔmo nya adwuma a ɔbɛha no wɔ constituency no so. Na me mebaa wiase no mennim obi a osuro contest te sɛ Amoako Asiamah. Sɛ wopɛ sɛ woba NPP a declare wo seat no na yɛnkɔ by election because sisi a asɛm a meka no sɛ Amoako Asiamah ne NPP foɔ hyɛ sum ase nti sɛ NDC foɔ tie a Amoako Asiamah akonya no ɔmo declare no vacant na yɛnkɔ by election because Amoako Asiamah ne NPP foɔ yɛ adwuma. Polling station, constituency ne nyinaa Amoako Asiamah na ɛhyɛ aseɛ. Ne personal assistant, ne personal assistant ne videos ne adeɛ ɔmo na ɔmo to aba polling station ne constituency na obi a ɔnka ho. Ne personal assistant ne ne hwan? Yɛfrɛ no Albert Konadu. Albert Konadu. Yes, ɔno ɛna edi mu a yɛto aba polling station ne constituency na ne nua sɛ o o o o boss ɛwɔ NDC a wobɛto NPP aba, o boss ɛyɛ independent a wobɛto NPP aba. Nti ne deɛ yɛne ne ka kyerɛ tiefoɔ ɛne Ghanafoɔ no sɛ sɛ NPP yɛto wɔn mo no wɔn nsua biribiara mfiri mu a, yɛdeɛ yɛwɔ hɔ because ɛyɛ NDC foɔ ɛna maa mo Ako Asiama ɛfa akonnwa no. Sɛ ɔmo nim a, ɛna na yɛka kyerɛ ɔmo because NDC yɛto aba wɔ Fɔmena mpɔtam a, ɔmo nya 6,000 votes. Owura Asiedu Nketia ɛna ɛbɛka kyerɛ ɔmo sɛ then time ɔmo candidate a ɔmo de ne baeɛ no na ɔyɛ ɔbaa na ɔmo hwɛ mu a na ne mfe sa, nti Asiedu Nketia bɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nto skirt and blouse. Ne nua, wohwɛ Fɔmena election na John Mahama nyaa 6,000 ɛkɔ no, ne parliamentary candidate onyaa sɛ onyaa 2,000, ɔmo 4,000 no ɛna ɛkɔ so independent no so. Yɛwura Philip, ɔmo nkae sɛ nipa 10,000 di n'akyi, nti sɛ NDC wɔ 6,000 na obi wɔ 10,000 di n'akyi a, fɔm na yɛde 12,000 ewi ne aba. NPP yɛdɔm yɛantwerɛ application letter ɛna yɛfiri mu a yɛatwerɛ letter akɔ sɛ yɛaresign. Nti yɛdeɛ sɛ yɛwura John Boadu ɛne yɛwura Freddie Blay ɔmo te soro hɔ na ɔmo sɛ ɔmo ne biribiara ka a, memeka kyerɛ NDC foɔ sɛ Amoako Asiama ɛne NPP foɔ yɛ adwuma wɔ Adanso Fɔmena fiti polling station bɛsi constituency. Yɛwɔ videos ɛne pictures. Na ɔba wowɔ wowɔ party mpanimfoɔ tie, wowɔ party mpanimfoɔ a wɔn nim de from region to national, are you saying sɛ wɔn yɛ that dump sɛ wɔn bɛma NDC foɔ na agitate ɛwɔ Fɔmena ama wɔn? Because Kokofu nye nipa ketewa. He is a lawyer, he is a doctor, I mean, wɔyɛ well vested in politics. Wura, waka asɛm ama ɛnna adi na mmerɛ nso aho. Yɛwura Kokofu. Yɛwura Kokofu yɛ obi a sɛbisɛbi ɔyɛ panyin a na m'ani bu na NPP mpaa ba sisi a yɛwura Kokofu oni oni saa credibility no koraa wɔ NPP sɛ asɛm wei asi na panyin yɛde waba fam na nti wode forms no bɛgu hɔ koraa obiara mmɛfa no. Adwene bɛn na ɛwɔ sɛ ɛba wo tifi? Yɛwura Kokofu de forms no ba a Efiada anwummerɛ ɛna Memenda ɔsɛ ɔmo nkɔ fele mmra. Memenda ɔbɛba abɛgyegye ɛna Memenda ɔma yɛwura DCE a ɛnɛ ɔne independent foɔ yɛ adwuma, Owura Eric Kwaku Kusi, sɛ ɔmampanin tia a ne DCE ɔde no ma yɛ Fɔmena na ɛnɛ ɔne independent foɔ na ɛyɛ adwuma. Owura Kokofu ma Eric Kwaku Kusi ɛkɔ gyegye forms no asa Memenda anadwo. Ɔmo kɔ gyegye forms no Kwasiada, ose Kwasiada ne Dwoada yɛ vetting. Mira, yɛte ya ne sɛ Kwasiada mo ankɔ baabi a, Dwoada yɛ sɛ mo to aba. Ɛna ɔsɛ ah, na NPP yɛto aba nti yɛnkɔ vetting, yɛnyɛ hwee. Owura Kokofu sɛ yɛ yɛahyɛ no sɛ ɔnyɛ no, ɛno na ɔyɛ. Nti Fɔmena, woba Fɔmena a, old executives, old album, obiara nsi hɔ koraa sɛ ɔkɔgye forms no. Because Mira, forms a yɛde baeɛ, NPP form, no signature, no stamp, date koraa ɛwɔ form no so invalid. Nti ɛyɛ dɛn na yɛne sɛbi yɛnim de sɛ NPP forms, no signature, no stamp, invalid date? Ɛna ebu sɛ yɛwura Kokofu sɛ na forms a wɔde aba yi, sɛ forms yi signature ni so, obiara nsan ne obiara nsan ne yɛ yɛmfa stamp biara mmɔ so, na forms a ɛba no yɛhwɛ other constituencies no bi a stamp bɔ so ɛna signature wɔ so. Owura Kokofu annya ano yie papa biara amma yɛ. Enti yɛkɔɔ John Boadu fie no, ɛna yɛbisaa John Boadu sɛ, Yewura, Adanse Fɔmena nsɛm no, independent candidate, yɛanhu n'akyidifoɔ biara a ɔbaa party office bɛfaa forms, na wɔn nyaa forms no wɔ he a wɔde kɔ fele, na wɔn submite wɔ office bɛn? Yewura Kokofu ka kyerɛɛ yɛ sɛ wɔn kɔ printe no form, wɔn kɔ printe no online. But Yewura John Boadu maa yɛte aseɛ sɛ polling station executive forms na baako koraa nda online. Enti ɛkyerɛ sɛ Yewura Kokofu ne credibility a ɔwɔ wɔ Asante region wasɛe no wɔ Adanse fam. Na yɛde bi di wo Bantama na wonam radio so na wosu. Ɛnnɛ wo na wodi anim, wo ne independent candidate ɛreyɛ mafia wɔ Adanse fam na na Yewura ɛnyɛ NPP foɔ ara na ɛkɔ wofiri party no mu a ɛkɔdi independent akyi a wo ne w'akyidifoɔ nyinaa moafiri party no mu. Ɛnyɛ NPP foɔ a. Na ɛnnɛ deɛ ɛyɛ dɛn ɛna mo se ɔmmra, ɔne n'akyidifoɔ nyinaa mmra. Adansefoɔ mmra, yɛnni haw biara. Yɛse sɛ ɔno na ɔmo se ɔmo de no reba abɛhyɛ yɛ kɔn a, yɛate. But yɛ kokromoti deɛ, ɛnyɛ obi na ɔsɛ ɔmo bɛtu aba ma yɛ. Sisi a wobɛdu adansefoɔ mena a, me wura, asogyafoɔ ne apolisifoɔ a yɛwura yi Kwaku Kusi ne Kokofu de ɔmo bɛgu hɔ polling polling station election ɛda no, wohu a wo yam bɛhye wo. Akoma FM. Na wohwɛ aba a ɛno na ɔmo to no, Asogyafoɔ ne apolisifoɔ a ɛgu a NPP aba a yɛto no adanse fam na fam na NPP deɛ sogya ne polisi deɛ nka ɔmo bɛyɛ dɛn? Ɛno nso ɛnam ɔmo dwumadie a ɔmo di no sum ase ne bɔne a ɔmo di nti ɔmo nim sɛ mmeranteɛ no bɛba ɔmo so nti na ɔmo kɔ faa sogya ba yɛ deɛ yɛdan court ɔbaa panin Patricia aka akyerɛ yɛ sɛ yɛnkɔ na 18th yɛnsan mmra. Na yɛ deɛ, asɛm baako a mesan aka akyerɛ mpanimfoɔ ne sɛ, NDC John Mahama ne ne mpanimfoɔ, afe yi deɛ yɛsrɛ mo, momma yɛ candidate papa wɔ Adanse Fɔmena na yɛnhwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Ei, nti mo ɔmo nfa NDC ma mo. Oh, me nua, sɛ me na mekɔ Methodist na mese ɛnnɛ magyae mekɔ Pentecost a, sɛ Bible koraa na yɛ use. Nti kyɛ sɛ mo nso mo ba bɛkɔ independence but mo deɛ mo kɔ akɔ join NDC instead. Yɛ deɛ yɛkɔ a yɛmma biem. Yɛnte sɛ ebi mo a wɔn akɔ a wɔn asan aba no. Yɛn yɛkɔ yɛmma biem. Sɛ mpaninfoɔ pɛ a wɔn mfa wɔn nan nsi fam na adanse fam na nsɛnsɛm yɛmmɛka because fam na nsɛnsɛm baeɛ yɛn nyinaa yɛte bi region mu panin biara ni hɔ a ɔwɔ region mu a ɔtumi frɛɛ yɛ ɛka kyerɛɛ yɛ sɛ ebia asɛm no yɛba abɛka. Ɛna mo te election committee nso wɔ Nkran sɛ ɔmo bɛba aba abɛka, election committee amma, biaa amma. Na ahemfo bi a ɛwɔ Kumase ha frɛɛ yɛn mpanimfoɔ no bi a, ɔmo ka kyerɛ ɔmo plain sɛ ɔmo de Amoako Asiamah ɛrekɔ Ono post, saa na party no sɛ ɔmo nka nkyerɛ yɛn mpanimfoɔ no. Ɛna ɛsɛ okay, sɛ saa deɛ a ɛneɛ party mmara no ɛnyɛ adwuma. Nti yɛ deɛ yɛbira mma amaneɛ mma. Sɛ mpaninfoɔ sɛ ɔmo mma mmɛka asɛm no a, yɛwɔ hɔ. Sɛdeɛ mmabunu ne mmeranteɛ yɛte yɛn ho guu mu 2020 kɔ yɛɛ campaign na obi gyina baabi dii mampanin a ɔte so atɛm dii NPP aban atɛm na nnɛ saa nipa no ɔno na ɛreto aba ma NPP, ɔno na ɔrehwɛ NPP abatoɔ so. Mese NDC foɔ tie a, Information bi a ɔmo pɛ bia ɔmo mmra. Me se Amoako Asiama ɔne NPP na ɛyɛ adwuma, ɔno na ɛhwɛ NPP abatoɔ no so, ɔno na ɛhyɛ akyire, ne personal assistant, mewɔ videos, mewɔ biribia, ɔno na ɛto aba. Akoma FM. Amoako Asiama personal assistant na ɛto aba ɛwɔ Adanse Fɔmena ɛne ne mpɔtam. Nti Wow. NDC foɔ tie yɛ a, Amoako Asiama ɛyɛ Memportable. NPP ni, ɔne NPP foɔ yɛ adwuma. Nti seat no ɔmo ndeclare no vacant na yɛnkɔ by election. Yɛɛ deɛ yɛwɔ ka no no. Abusuafoɔ wokɔ yɛn Facebook page a this is a very tense moment a the Adanse eh, Fɔmena NPP ɛnora wɔn abatoɔ court ɛde injunction ɛto so the party defy the court order ɛma sɛdeɛ wohwɛ yi eh, asɔre dɛm ɛna wɔn ɛkɔto adeɛ no na manfoɔ na abu afa so akyɛ sɛ jubilation together with everything and uh, uh, very serious on Facebook page ɛyɛ akoma 87.9 FM to obi atu agu so a ɔhuri dwam ɛwɔ hɔ so. Me nua me nua me nua mɛsɛ. Nsɛm bi wɔ hɔ a ɛresere, na Nyankopɔn nso reyɛ anwanwadeɛ bi a yɛn ankasa yɛdwene ho a yɛnte aseɛ. 2020, aban somaa yɛn wura Twum Agyakum a ɔyɛ National Security 2IC, ɔfiri Adanse Fɔmena mpɔtam, ɔfiri Adokwae, sɛ ɔmmra na ɔmmɛboa party no. Me wura, ɔbaeɛ a wonim deɛ ɔbɛyɛeɛ? Ɔde asogyafoɔ bɛtaataa party mma no. Ɛpamoo party mma no. Mese collation centre na ɛhɔ kyɛn sɛ military barrack bɛtaataa wɔn. Owieɛ no, independent no dii nkunim ara na ɔbuu ose ɔrekɔpɛ chairman. Ɛnora Nyankopɔn adaworoma, wɔkɔtoo independent foɔ aba no, yɛayi no asi nkyɛn a ɔde esu Ada na ɔno ahu ne ɔpɛ ho. dɛn? Ɔrepɛ chairman. Ɛna wɔayi no asi nkyɛn. Amoako Asiamah promisee sɛ ɔbɛma no chairman. Mommɛdi n'akyi na ɔmfa ne mmeranteɛ no mmoa no. Me wura, ɛnnɛ, yɛn wura Twum Ampɔfo, wayi no abɔ fam sɛ fimfram a ne da ɔdi sum ne oyinne a wanu ne ho ne mpanimfoɔ sɛ asɛm wei deɛ wɔmpene so. Yɛ deɛ, yɛpene so. Wode asogyafoɔ a aban tua wɔn ka a aban de wɔn ama wo sɛ fa bɛboa paati, wode bɛpam paati mmabunu gu nwura mu. Election day wɔ Fɔmena. Yɛn wura Twum National Security 2IC. Edwuma a obedi yɛ no no, ɔde rekɔpɛ position. Na sɛ yɛboa a, me nua, ɛyɛ dɛn na NPP foɔ yɛwɔ hɔ na wo Amoako, wo Twum Ampofo, woyɛ National Security PIC na wokɔdi independent candidate candidate akyi ɛkɔ ɛkɔ contest a ɛnɛ walusu. Nyankopɔn na ɛde animguaseɛ to wɔn nyinaa so. Wow. Ben gyina so ma me na me ne the newly elected youth organizer Ben Ben Nti ɛni nkɔbɔ na John Nti John biribiara bɔkɔ deɛ congratulations. Ɔpanyin kɛseɛ meda ase Nyame adom biribiara bɔkɔɔ. Na me ne ɛyɛ Ben ɛredi nkɔmmɔ wɔse ɛyɛ adeɛ a ɛnora independence aba na mokɔto yɛ nyɛ party aba clarify ma me ɛhefo aba na mokɔto yei. Megye di yie sɛ ɛno aba ɛkɔtoeɛ no nyɛ independent aba na ɛkɔtoeɛ. Ɛyɛ NPP amanyɔkuo aba na ɛkɔtoo no Fɔmena mpɛsoasoɔ na. At the time a na mo wɔ court, eh, wɔka ma me court eh, videos, ɛnora no party no wɔ court ne those things. And they, you were in court as at ɛnora. Mepakyɛw ɛnora no aba ɛkɔtoeɛ no na biribiara nkyerɛ sɛ adeɛ no wɔ court. Nti mo da mo nim court eh, order biara. Daabi. Ɛna mo kɔto yɛ nti wo position yɛ youth organizer right? Ɔpanyin kɛse mpatsɔ hane. Sɛn na abatoɔ no si kɔɔyɛ because ne yɛnim sɛ at the polling station kora bɛyɛ mmea bebree wɔ hɔ koraa na mo nya nwie ɛyɛ dɛ na mo tumi kɔkɔto aba just within a short period. Okay. John line no adrɔpe. Ofori. Nua. Yɛne nti ka sɛ wɔse yɛ adeɛ a ɔmo anura na court order biara ni hɔ a aba wɔn hɔ. Me nua, ɔno deɛ sɛbi sɛbi. Saa na ɔbɛka. Bayɛ deɛ yɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔse court ɔmo nsa nka biribi a ɔmo sa ne ti. Na ɔnkɔbusa electoral commission. Ɔmmusa NPP constituency a ɛwɔ Fɔmena. Akoma FM. Me nua, me se deɛ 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 mpanimfoɔ information bi a mpanimfoɔ pɛ biara me se me wɔ videos, me wɔ audios. Me se independent foɔ na ɛto wɔn aba because ɔno nti no bisa no sɛ 2020 na ɔdi hwan akyi? 2020 aba a yɛkɔtoeɛ no ɛnti di hwan akyi? Wɔn nyinaa di Amoako Asiamah akyi. Ɛɛ wohwɛ wɔn youth organizer, wɔn chairman, wɔn chairman a wɔn yi sisi ɛfɛ na adom no. Ɔne independent candidate wɔn na na wɔn da sɔre election time. Wɔn na sopa amampanin no. Nti ɛyɛ dɛn na mo mo a mokɔ di obi akyi ɛnɛ mo na moto aba ma NPP na wɔn yɛ no wɔn amfɛre sɛ ei nti adeɛ a yɛyɛ yi adɛn na NPP ni biara nka ho nso yɛfɔ so sɛ yɛyɛ. Yɛwura Kokofu deɛ yɛda no ase. Ɛne me sesa Kyeamo yɛda wɔn ase. But yɛnim sɛ ɛko no a yɛko no yɛbɛdi nkunim. Ɛfiri sɛ NPP yɛdeɛ Fɔmena yɛnim sɛ Yɛwura John Boadu ka kyerɛɛ yɛ sɛ Fɔmena deɛ abatoɔ no yɛnto. Nti Fɔmena deɛ. Agye sɛ yɛayɛ biribi awie ansa. National Reconciliation Team bɛba ɛne Okay, abɛkasa. now Ben, maame ne John ɛni nkɔmɔ. Hello John. Boss. O line ne drop yi, na mi bisa sɛ mo anya any court order sɛ mo nya abatoɔ no. Sɛbi nto deɛ sɛ sɛ court order ɛbaeɛ a sɛ ɛbɛba region anaa ɛbɛba constituency. Yeah. But yɛnya biribi asa ɛna besides region foɔ nso na ɛbɛto aba no. Nti region foɔ a court order wɔn ne region region na wɔn na wɔn bɛka. Wɔn na firi region bɛto aba no maa mo. Mebakyɛ no menim sɛ region foɔ na ɛbaeɛ ɛbɛto aba no. But yɛse electoral commission foɔ ama. Na mebakyɛ wɔn mu ne declare aba no. Nti yɛne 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 ana yɛ yi. Yɛne ana yɛ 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 yɛwie yɛ declare yɛ ho anaa yɛto aba no ɛnyɛ nipa na bɛhwɛ so. Nti electoral commission foɔ bae. Menim ne sɛ yɛato aba no ama yɛabobɔ wie, yɛadi nkonim. Ɛnti kyɛ sɛ for now deɛ fɔmena moato mo aba awie, mo ne obi ani asɛm. Ya yɛato boss yɛato no asomdwie mu a nea wawie no awie no nea wawie nso nso ate ne ho ase. Basabasa Enti biara as nso we ansi. speak as we speak fɔmena woyɛ the newly elected youth organizer right? Yes sir boss. Wonyi ni sɛ moakyinkyim ayi party members yi a wɔwɔ nsa ɛna agye post yi. Boss yɛnkyim obiara nsa yɛnkyim obiara nsa aba yɛ twɛn biribiara yɛ free and fair nea wɔ lusu yɛ no koraa no obiara me nua koraa me ne kɔntɛ sɛ lusu yɛ wafrɛ me akɔngatulate me obiara te ne ho ase ti fam na deɛ asomdwoe mu deɛ ketewa. Akoma FM. Nti Benjamin Ofori nom su a wɔn su no, that means wɔn ni nyinasoɔ anaa? Wɔn nyinasoɔ no deɛ ɛpanyin kɛseɛ emu ɔha nti wɔn nsa nkɔmina biem deɛ yɛbɛdi wɔn nyinaa no sɛ ɛna independent o ɛna independent o na ɛna wɔn wura fi sɛ party constitution no so state no clearly sɛ sɛ sɛbi obi mpo fom a party no wɔ akonya sɛ otumi de nipa no fom so kyɛ no ɛno nso ka party constitution no wɔn nyinaa ɛno deɛ wɔn nyim. Nti na wɔn nsa kɔm no biom no nyinasoɔ deɛ mu ɔha paa. I see. Na maame ne ɛyɛ ɛɛ Nana Fori ɛni nkɔmɔ ɔno kɔ hɔ as a reporter na was the electoral commission available? Deɛ pɔtee na ɛkɔɔ so wɔ abatoɔ no hɔ. Nana maame mo akye mo akɔ aba biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom Kofi. Ɛnora na electoral commission ɛwɔ fam na abatoɔ no ɛtɛfoɔ kɔ Facebook page a this was the moment a party no ebu yɛ ɛkɔ hɔ a na kyerɛ sɛ obi ani abere electoral commission na ɛbɛto aba no. Kofi medase ɛnora mekɔduruu eh, Akrokɛre Saint Hubert Catholic Church ɛhɔ ɛna Fɔmena abatoɔ no ɛkɔɔ so. Na abatoɔ no rekɔ so nyinaa no nso, na afa baabi nso so gyina Kumasi High Court resrɛ kɔɔto no sɛ wɔmfa ɛyɛ taboɔ nto saa abatoɔ no a ɛrekɔ soɔ no so. Enti kɔɔto no yɛ a Justice Patricia Quansah na na ɛte adwa mu hyɛɛ sɛ mma party no nkɔ nkɔyɛ nkɔto aba no wɔ Fomena. Na yɛpue firii kɔɔto hɔ a na yɛtee sɛ abatoɔ no rekɔ so, na nokorɛ ni, mekɔeɛ no, nhyehyɛeɛ a ɛda hɔ sɛ party no de bɛyɛ adwuma sɛ ɛfa Electoral Commission ɛbɛhwɛ sɛ nhyehyɛeɛ no nyinaa bɛkɔ soɔ no, manhu no saa. Mekɔeɛ no, sɛnea mehu so bi sɛ Electoral Commission de wɔn ballot boxes asisi hɔ ne case a wobɛgyina mu na wato, wagyina so ato aba no ade akɔto mu no, Manhu no saa. Nnora mehuu sɛ akonnwa na yɛde asi hɔ. Wogye wo ballot paper no a, na wakɔgyina akonnwa no ho na woato aba no na wode akɔ akɔto rɔba bi mu a, woahu sɛ wohwɛ Electoral Commission wɔn box no yɛ a na wɔn asili ano, but wei deɛ manhu no saa. Mekɔeɛ no, eh, yɛakata so deɛ, nanso seal no a yɛde kyekyere ɛyɛ ballot box no, manhunu biribi saa sɛ wɔ hɔ. Ɛno nti, na ɛkame akɔyɛ sɛ abatoɔ no deɛ ɛkɔɔ so, nanso Electoral Commission antumi amma ammɛhwɛ so. Na ɛno na meyɛɛ me checks wɔ District Electoral Commissa n'asoɛeɛ, yɛn Wura Kwasi Adu. Na nteeɛ a. yɛn mu bi nyaeɛ ne sɛ abatoɔ no Electoral Commission foɔ kyerɛ sɛ injunction da so, ɛno nti na ɔbɛhwɛ abatoɔ no so a ɛnyɛ yie. Ɛno nti na nnora no yɛhunu sɛ Electoral Commission foɔ bɛhwɛɛ abatoɔ no soɔ. Hello, Benjamin Ofori. Me nua bɛrima. Electoral Commission ankɔ. That means sɛ mo yɛ nya nyinasoɔ bi. Nti sɛ sia no, what next? Mo ankasa mo yɛ dɛn? Me nua, wobusa wobusa aberante yi, wanka sɛ Electoral Commission bɛhwɛ aba so. Sɛ ɔkae. No, ɔso ɔno deɛ ɔde ɔmo nim nso ɔmo ato ɔmo aba awie. Aha, ɔka kyerɛ wo sɛ Electoral Commission ammɛto a, nka hwan na declare aba no? Sɛ wobɛkae sɛ ɔkaa saa. Ae, ae. Nti, nti wei ma wohu dwumadi a wɔdi, atorɔsɛm ne nneɛma a wɔyɛ. Ɔnyɛ NPP ni nti ɛna wanhu sɛ yɛasɛve injunction. Ɔpa ɔnkɔ NPP office, ɔnkɔ secretary hɔ, secretary no na gye injunction no. Ɔnyɛ NPP ni nti wanhu. Ɛno nti na me nua meka kyerɛ mo sɛ yɛ independent foɔ na akɔto aba. Sɛ woyɛ NPP ni a, anka wobɛhu sɛ injunction da so. Ɛne da NPP constituency secretary na ogyina high court. Ɛno da ɔbaa court. Nti sɛ woyɛ NPP ni a, anka wohu sɛ injunction da so. Me nuanom, wei ma obiara hu sɛ aba no a wɔkɔtoeɛ no, ɛnyɛ NPP foɔ aba, ɛyɛ independent foɔ na ɛto aba. Nti yɛ deɛ, deɛ yɛsrɛ mpanimfoɔ ne sɛ, Fɔmena deɛ no, akyɛ, nti wɔnyɛ na wɔmmra na wɔmmɛhyehyɛ man na Fɔmena NPP yɛnto yɛ aba sɛdeɛ Yɛwura John Boadu kaa sɛ Fɔmena deɛ no deɛ yɛntwɛn kakra na mpanimfoɔ bɛba fam a bɛto no. Yɛakyɛn akyɛ. Wɔmmra na yɛnyɛ polling station na yɛnyɛ constituency no na party no mu bi nkɔ n'anim. Okay, mɛ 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 da wase. So uh, John Nti, right? Uh, John Nti number no mm. adrop but. They are very interesting Debbie, times. Nti now then yes. for ɔkɔ Facebook page ah, that is the video. Party yes. members no na ebu afa so wɔ hɔ a everybody kyɛ sɛ tension no ayɛ pin so. Kofi, there are interesting times. Interesting times. Now, yɛbɛma the state the the condition of the NPP party. Sɛ obi firi NPP mu na sɛ ɔpɛ sɛ ɔsan so ba back a, Kofi, NPP mmara no kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ nipa korɔ no apply. Ɔ apply a, na NPP foɔ no atena ase na wɔn asan so a reconsider ne decision sɛ ɔpɛ sɛ ɔsan so ba. Ɛba saa no a, ne position anaa ne diberɛ a ɔwɔ as member of parliament no, ɔforfeite ma yɛ declare that seat no vacant ansa na wɔn asan akɔ for re-election. Nti eh, processes no nyinaa wɔ hɔ nom but the most eh, eh, dicey situation ɛwɔ fam na no akɔ akɔyɛ sɛ sisi ano as at the time a nkurɔfoɔ mmienu yi ɛrekasa yi, baako se ɛyɛ electoral commission foɔ na ɛbɛ conduct aba no, ɛna the other party nso sɛ ɛnyɛ electoral commission na ɛconduct aba no, ɛna wɔde injunction ɛde ato so. But wotie nea wɔkeka ne nyinaa na it means sɛ during the time a na court no ɛrule injunction ne nyinaa no, the exercise was ongoing. Yes, so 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 here is it. Wɔn di kan kɔgye ex parte motion. Ex parte motion, okay. Ɛno ne last for 8 days. 8 days, yes. Nti the 8 days botaeɛ ne sɛ wɔn court no amfa ama no saa injunction no a, biribi bɛtumi asi. Yes. Na wɔn kɔyɛ a, ɔbɛ suffer irreparable damage. Yes. Nti court de de ma wɔn no, before the 8 days no, ɛyɛ sɛ deɛ wopɛ sɛ court no yɛ na ɛsɛ wayɛ. Yes. So ɛso yɛ na wɔn de interlocutory injunction. Interlocutory injunction no botaeɛ ne sɛ fa so to exercise no so until sɛ yɛbɛdi asɛm no awie ansa na yɛn nyinaa yɛatoa so. What I don't know asat nnora ne sɛ time bɛn na na wɔn wɔ court na time bɛn na abatoɔ no yɛɛ dɛn ɛkɔɔ so. My fear, my fear ɛne sɛ the way NPP ɛsɛte president bi wɔ Ghana ha no ɛyɛ very serious. Yes, ebi asi. Sɛ ɔn sɛ Sunyani anɔpa yi. Yes. Several occasions. Kofi wa. Court ɛde injunction koraa to koraa na wɔn defy the court order kɔ akɔto aba. Yes. The party is setting a very dangerous precedent. Yes. Not for the party but for the judiciary. And of course for themselves. And ɛmma ebuo ne anidie a Ghana foɔ wɔ in the court no, they, their actions and inactions ɛba. But yɛn kɔ the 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 council anaasɛ lawyer ɛde ma ɛɛ ɛɛ Fɔmina NPP amanyɔkuofoɔ a ɛde asɛm no ɛkɔ court no. Woka plaintiff a maame ɔwɔ Central Market ɔnte aseɛ. Ɛɛ ɛyɛ lawyer Evans Amankwaa. Ɛɛ council anɔpɛ maame mo akyɛ mo akɔ aba mmra Akoma FM. Biribi abɔkɔ deɛ. Me nua Kofi, Nyankopɔn adom biribiara bɔkɔɔ, megye wo so, yɛ aburu, me nua paa Kofi. Ɛɛ, me wo ho yɛ. Me ho yɛ. Ɛno a wo na wodii eh, MPP mmaburu bi a na wɔn abu afu a ɛde eh, fam no abatoɔ no kɔɔ court. Boa me na menya the clarity. Ɛberɛ bɛn na mogyee ex party motion no? Kofi, kan mekyia w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa ɛsiane sɛ menim sɛ asoma deɛ yɛrekasa a na ahwɛ no wɔ abɛɛfo akyi so. Kofi, deɛ ɛtɔ so mmienu, mekyia Asante mantamfoɔ nyinaa, titiriw ne me nuanom NDCfoɔ. Ɛnora, deɛ ɛdi kan, motion a yɛde kɔ court no nyɛ ex parte motion, Kofi. Menim sɛ na moadi kan secure ex parte dada. Kofi, party in the sense sɛ me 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 believe in mmara. Okay. Ɛna me believe in sɛ wobɛyɛ ambush litigation. Oh, okay. Nti nnora yɛ serve wɔn on notice. Oh, okay. Ɛyɛ last week a yɛde kɔmaa General Secretary, yɛde ne deɛ kɔmaa no, ɛyɛ Owura John Boadu, wɔn a wɔwɔ Asante Mantam mu, Electoral Commission nyinaa yɛde wɔn deɛ kɔmaa wɔn. Ofi nnora deɛ esi wɔ kɔɔto no sɛ NPP as a party krataa a yɛde kɔmaa wɔn nyinaa mamfa nyiano biara ama. Mamfa nyiano biara ama, mamfa obiara nkyerɛ sɛ ɔde lawyer ɛreba. Though ebinom baa court hɔ a wɔn bɛ represent the party no. Na fortunately for NPP no, na NPP fo lawyer yɛfrɛ no Gary Nimako a ɔyɛ me nso me yɔnko a me ne no nyinaa na ɛwɔ Nkran. Yɛayɛ several cases together. Na ɔno nso ɛwɔ the same court a wɔyɛ ɛgye Portable. Eti yɛfrɛ case no ɔhɔ no so ɔsɔre yɛ sɛ ɔpa court no kyɛw sɛ ɔno na di court no anim when it comes to mmara nsɛnsɛm no. But wɔn di asɛm yɛwura John Boadu ne mpanimfoɔ bi but wɔn mmɔɔ no amaneɛ. Enti wɔbɛsrɛ kɔɔto no sɛ kɔɔto no mma no mbrɛ na nka wɔmfa ɛho nyiano mmra because kɔmena asɛm no ankasa koraa no wɔn gu so wɔn yɛ dɛn wɔn ka ho asɛm. Ɛna meka kyerɛ kɔɔto no sɛ asɛm a kɔɔto no ama aberanteɛ no kwan ma no kasa koraa no ɛɛ ne deɛ ma no kwan ma no kasa because onim ɛɛ mmerɛ mu no ɔmfa krataa bi abɛto kɔɔto no anim sɛ ɔno na ɛyɛ lawyer ɛma defendants wɔ asɛm no mu. Okay. Nanso ɛnam sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm nti na me nso meyɛ amanyɔyɛni nti no, mete nneɛma bi ase sɛ amanyɔsɛm mu nsɛm no, ɛyɛ ayɛ sɛ abusua asɛm. Wonyɛ no kyenkyerenkyen a, ɛnde kɔɔto no ama no kwan sɛ ɔnkasa a, na mɛpene so. Na mmom sɛ wɔse yɛmma no berɛ na ɔmfa ano yie mmra deɛ, memma no saa berɛ no a, ɛnyɛ yie. Ɛsiane sɛ adekodeɛ nti a yɛbaa kɔɔto no sɛ wɔmfa mmara nyɛ adwuma ma Bere a yɛasɛve wɔn koraa, yɛanhwɛ a, ɛntɔm na kɔɔto no ma de ɛɛ da sɛ wɔn nkɔfa no yie mmra na wɔn akɔ akɔto aba no. Eti sɛ kɔɔto no bɛma wɔn brɛ sɛ wɔmfa no yie mmra deɛ a, kɔɔto no nhyɛ wɔn wenten sɛ ɛni sɛ wɔn kɔto saa aba no. Ɛna kɔɔto no too sɛmpa ɛmaa lɔya ɛɛ Gary Nimako sɛ asɛm a meka ni ɔwɔ ma no yie ɛ sɛ ɔhyɛ kɔɔto no bɔ sɛ abatoɔ no deɛ ɛmma so. Ɔbɛma wɔn ate aseɛ sɛ adeɛ a kɔɔto no aka ni. The court no ka sisi gya sɛ nni sɛ wɔkɔto aba no kɔpem sɛ wɔde ɔma no yie bɛba na court no de ne ne mmuaeɛ anaasɛ ne judgement anaasɛ ne ruling ɛbɛba ɛwɔ saa ɛka no sɛn application no ho. Ɛna ɔgye to mu na yɛn nyinaa gye to mu na yɛde case no ɛhyɛ 18th May. Me nua, yɛfiri court hɔ a yɛsii fam ara pɛ Yɛse nkurɔfoɔ no asate sɛ ɔmo boaboa kɔtɔm kɔtɔm ba na menim sɛ agorɔ na ɔmo Oh, di. nti as at the time a mowɔ court no, na abatoɔ no nya nkɔɔ so? Daabi, court, me nua, sɛ na nka abatoɔ no akɔ so a, nka mɛbɔ court no ama no sɛ ah, court no yɛpɛ order no, sɛ abatoɔ no akɔ so deɛ a, ɛneɛ my order no so that we can serve it on them. Na abatoɔ no nkɔɔ so. Wɔho, anɔpa yi, in fact, wobu sɛ obiara a ɔwɔ eh, High Court 6, Kumasi ha a, Yɛn yɛ case ni case ebi ka frɛ no first. Yɛ case ni case ebi ka frɛ no first. So ɔho. Na me nya me wɔ ɔno bi sɛnde me ɛyi sɛ ɛɛ ɛka ɛyi ɛɛ ɛɛ asase radio ɔmo website apublish sɛ Fomena constituency defy court orders and go ahead with the constituency election. Na ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Ɛyɛ awerɛhosɛm but Kofi I am saying this on authority sɛ kwan a nnipa binom wɔ NPP mu a wɔmfa mmara nyɛ adwuma no, me yɛmfa mfa no asikyire. We will go all out to make sure sɛ that election is annulled sɛ yɛbɛbɔ gu. Ɛdeɛ we will go every length to do that. We will go every length to do that because wontumi mma yɛasɛvo process eh, court eh, krataa woamma court no lawyer aba na wɔmfa krataa bi ama ɛ but me me believe sɛ asɛm deɛ kɔ court a ɛyɛ nipa na ɛka na yɛka asɛm no yɛagye ma yɛagye sɛ atom sɛ o oh, wo sɛ monkɔtɔ aba no na wadaadaa yɛn na yɛsi court na wakɔtɔ aba no deɛ a na kyɛ sɛ ɛda 18th no metwɛn sɛ ɔmbɛba court anasɛ ɔmoma 18th no mɛhwɛ sɛ ɔmbɛba court ɔmatɔ aba no awie na sɛ ɔmbɛba deɛ a na asɛm a ɛwɔ no maka kyerɛ court no. But you see, aba no a wɔakɔto no, adeɛ baako a wɔn hu yɛ ne sɛ because wɔn de ahyɛ wɔn tirim sɛ judiciary no yɛ wɔn dea, eti deɛ ɔpɛ bi a wɔn bɛtumi ayɛ. But this one we will fight it to the end sɛ yɛbɛ annul this election. Ɛno deɛ I can say it on authority. No, but wotie obi a abɔso aba na ɔma to awie so lawyer deɛ aduro mu yɛ dɛn. Me nua, wotu aba no wie a, sɛ wotwa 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 koko gua na wonsi dan anaa meboa? Wotwa koko gua na wonsi dan, wokɔ class ahyɛ no kyerɛ sɛ wosi dan. Aba no a wato awie no, yɛbɛma court no annul that election. Ah, ayi ɛka sɛ ɛɛ ase nɔf yɛanto aba no anwie. Court bie na no ka kyerɛ sɛ MP no ɔntumi hold ne sɛ as MP no, yɛ restraining no. Eti adɛn nti na ɛsɛ ɔba ɔfam no wie a court ntumi ka sɛ yɛtwam. Aba no ano to no ɔfam no yɛtwam. Sɛ court ka sɛ ɔmo atwam wie a, yɛbɛhu sɛ sɛ nipa no bɛtumi hold ne sɛ as an executive for deɛ a yɛbɛhwɛ. And we will do that. And before we go ahead, no, Mr. Court, that injunction, Kofi, you see, we will use the law to restrain anybody who is behind it. Does it mean sir over started the contempt process now what site to for contempt ana? Minia, contempt application no, yɛbɛyɛ but me the only thing a ɛyɛ me ɛyɛ a mɛsa ayɛ sɛ we have so many available processes yɛbɛyɛ baako no sɛ yɛbɛ file an injunction on the newly elected executives sɛ the court to create an injunction on them that they should not hold themselves as an executive and who place the injunction on them now if the court grants that injunction who the executive not gonna be Wow. Nnipa sɛn na wɔn de asɛm yi baa court? Me client yɛ nnipa mmienu. Papa bi yɛfrɛ no Kwame Anɔkye. Wɔyɛ Council of Elder member no mu baako wɔ Pamla constituency. Ɛna one polling station executive yɛfrɛ no Ofori eh, Asante. Akoma FM. Wɔn yɛ nnipa mmienu. Wow. Ɛyɛ wo nwanwa for as a lawyer. Kofi mesi ɛyɛ me nwanwa I was me me oh Kofi sɛ woyɛ lawyer na wɔ case mu a ana comment bi wɔ a wontumi mma no yie. Menim sɛ nkurɔfoɔ bi mfa mmara nyɛ adwuma, wɔn de mmara no wɔn mmara no anim fifiri fam ne adeade but na menim sɛ abere a wɔgyina court hɔ because fɔmuna foɔ no binom a wɔyɛ constituency executives ne wɔn a wɔyɛ members na binom wɔ court wɔn bɛgyina party dɛmɛm ɛwɔ court wɔn bra na court akasɛm a make it clear because meka sɛ mema gare ni mako nkasa ama court no sɛ yɛma no kwan na ɔde ɔnka deɛ ɔpɛ sɛ ɔka ɔka wie no meka yɛ sɛ we would only agree if the court order sɛ ɔmo ntumi nkɔto aba no until sɛ ya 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 take application no a court no nso yɛ saa adwuma no maa yɛn na sɛ court no in flagrant disrespect disregard of the court uh, order no na wotumi go ahead sɛ ɔkɔ akɔto aba no deɛ a that is a judiciary na yɛka ho asɛm sɛ yɛn nuanom NPP foɔ de wɔn anim sisi fam no na yɛ sɛ wɔn ni buo ma judiciary no nso ampa. Mɛbàtɔ o ayi the mo ɔmo sɛbo ɔmo no mi tie mmeranteɛ sɛ ɔmo kɔ sɛbo the general secretary of the party na ankasa John Boadu the region wɔn na mo sɛbo no. Ɛɛ region in fact ɔmo sɛbo everybody a ɔwɔ region no mu nyinaa ɔmo a ɔmo yɛ involve ɛɛ Bernard Ntibosi ɔmo sɛbo no. Yɛsɛɛvoo Deputy Secretary, ɛyɛ me nua Adom Appiah. Ɛna yɛsɛɛvoo Electoral Commission. Ɛna ɔn sɛ ɔmo wɔ ɔmo wɔ Election Committee. Ɔn ɔn sɛ ɔmo every constituency bi a ɔmo ate Election Committee ɔmo yɛ in charge of the elections. Ɔmo nso yɛsɛɛvoo wɔn. Ɛna yɛsɛɛvoo NPP party no ɛɛ constituency level nso yɛsɛɛvoo wɔn. Yɛsɛɛvoo wɔn nyinaa. Okay. Uh, uh, abusuafoɔ sɛ bi afei na ade wafiri no ato ha ha yɛ akoma 87.9 fm fɔmena npp abatoɔ ɛnora ayɛ pii nso berɛ a court ɛde ɛyɛ injunction ato so sɛ mo a wɔn ntoɔ no wɔn dane wɔn ho baeɛ a wɔn akɔto awie ɛma lawyer ɛde ma wɔn a na wɔn abu afu wɔn de asɛm no kɔɔ court no ɛyɛ lawyer Evans Amankwaa ɛna yɛne no ɛredi nkɔmmɔ ɔse deɛ asie no ɛyɛ adeɛ a wɔbɛhwɛ na mmerɛ bi a ɛwɔ hɔ na ɔde ɛso ne tabono bɛto wɔn a yɛayi wɔn mpo so ntumi nyɛ adwuma no ayɛ adwuma. So lɔya no pɛ ma yɛnna wase ɛwɔ ɛyɛ nkɔmmɔ yi na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi wɔ fam na hɔ. Me nua Kofi Nsuo da ase bebree wɔ akwanya a wode ama me. But JB now yɛ yɛ yɛnhwɛ video yi what is going Kofi, on. Na wei yɛ Fomena eh, there has been several videos a aba a ɛyɛ related to Fomena constituency elections no. Now one of them ɛkyerɛ according to yɛ yɛ reporter Nana Fori ɛkyerɛ mu pefee sɛ now this particular video no eh, ɔmo to aba no there wasn't Akoma any FM. electoral commission ɛwɔ hɔ nom a ɔmo conduct the abatoɔ no. That notwithstanding ɛno nso so kɔ kɔfa another issues ɛsan ɛde bae nti na electoral commission foɔ ɛnni hɔ nom ɛna ɔmo ankasa de ɔmo ɛɛ nneɛma a ɛsɛ ɔmo de to aba that is ɛɛ nkonnwa ɛne box kakra bi na ɔmo de si hɔ nom na ɔmo kɔ kɔto aba no and proud to that na ɔmo a plaintiff no ɔmo a ɔmo yɛ aggrieved ɔmo a kyerɛ sɛ abufuo ahyɛ ɔmo akoma mu no ɛde akɔ court sɛ court no ɛmfa taaboɔ bi ɛmfa nto so na ɔnrestrain ɔmo na kyerɛ sɛ ɔnsi ɔmo kwan sɛ mama ɔmo nholdi any election biara whatsoever ɛwɔ hɔ nom. Ɛno ɛna ɛkɔkɔ faa saa nsɛm wei ɛde baeɛ. Na ɔmo wieɛ no, Akoma FM. Gary Nimako a ɔyɛ NPP lawyer a ɔno kɔkɔ gyina asɛm no mu ɛna na supporters no bi ɛne no renya kasakasa ɛwɔ court no anim hɔ nom ɛwɔ Kumasi High Court a ɛwɔ Adum ɛhɔ nom ɛna supporters no bi ɔmo a ɔmo kɔɛ no ɔmo a abufuo no ahyɛ ɔmo ma ɛkɔɔ hɔ nom na kyerɛ sɛ ɔmo de abufuo ɛne kasa bi a ɛho nhia na ɔmo de ɔmo atake Gary Nimako a ɔyɛ NPP lawyer ɛwɔ saa asɛm wei mu nti the Fomena elections no akɔ akɔyɛ nsɛm bebree but wotie neɛ lawyer Amankwaa Evans Amankwaa ɛka yi deɛ na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ ɔmo bɛtwa so ɛna anasɛ ɔkyena. Akoma FM. Na Akoma FM. ɛnora kora no nya information sɛ na ɔmo toto aba no wɔ plastic chair mu. I see. Toto Yes. rɔba nkonya yɛ bia na ɔmo totototo mu saa. But ɛyɛ serious sɛ big political party like NPP na yɛbɛ serve mo court injunction na still na ɔmo nfa mmra ɛnyɛ adwuma. Ɛyɛ very shameful. Ɛyɛ very shameful paa. But JB yɛhwɛ sɛ deɛ lawyer ne ka no obetumi ayɛ te sɛ deɛ ɔka no sɛ bi a ɔmo ɛbɛdi akyire na wɔn a wɔn claim sɛ wɔn yɛ executives a yɛato aba de ama wɔn no, mmara no atumi ne wɔn adi. Wei kɔ so wɔ the High Court a ɛwɔ Kumasi ha nom se. Mo a mo hwɛ live on Facebook, ɛnora wei na ɛkɔɔ so wɔ High Court. Sɛ Now, gye wɔn gye nipa ogyina hɔ nom no ɛyɛ Gary Nimako. I Ɔno see. na ɛyɛ NPP lawyer ɔkɔkɔ gyina mu ɛde maa defendant foɔ no. Okay. Nti ɔno na ɔkɔ srɛ court no sɛ court no mmoa ɔmo adagye kakra, ɔmo a ɔmo mmerɛ kakra na ɔmo fa nhwɛ case no na Ɔhyɛ court no bɔ sɛ ɛnyɛ adeɛ a sɛ wɔreka asɛm no nyinaa no ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛkɔ akɔto aba biara wɔ fam na Sɛ hɔ nom. wɔto wɔka saa asɛm no na election no Saa nso time no so na ɛkɔ so. abatoɔ no astate wɔn wɔn to dada. Nti nsɛm a ɛsii yɛ no ebi na yɛhwɛ no wɔ Facebook yi. Ɛɛ wɔhu ɛɛ wɔn a wɔn ɛɛ aggrieved person yɛka aggrieved person wɔn a na abufuo ahyɛ wɔn akoma mu no ana wɔn a wɔde asɛm no kɔɔ court no wɔn na na wɔn ne ɛɛ Gary Nimako eyiyiyi nsɛm ano wɔ hɔnom asɛ wɔn bu afuo a wɔn atake Gary Nimako lawyer for the eh, eh, defendant for no. But JB wohu sɛ wei sei nyɛ first time a saa eh, election a yɛse yɛde injunction ato soɔ no ɛkɔ so wɔ eh, both political party a ɛyɛ big political parties ɛwɔ Ghana no.